akosia eji wakode boaten menimenia Nana ya bo malibia bogabusia yenye brain na ye ka wose for adwenche no nsusue no mofa ye social media platforms ahodo so oko Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM odo adwenche no nsusue no mototo no mo a yeguso a ye be kase no mamu no ye be kenkan ede amamom na biem so no oko YouTube a Sompa TV Ghana wadwenche no nsusue no odo toto no ma yeguso a ye be kase ne ede mamu no ye be kenkan ede amamom ye come say ye kasie every Sompa 93.1 FM so no ebebum fumpa na twa pesa dada no ho yiatia akofa Sompa 98.9 FM so ewusunyan ene ne mpotemu Sompa 98.9 FM so ewusunyan ene ne mpotemu abuso ye nkwai na afin sam no mobrodo nchu ye nkotutu na srani abasa emfa emamom awusia ya shansam no asenene kam ye se okona akota de 5 Ghana cedis adaba chene ba kono na ntumu aba enti dana da nyina no ma Ghana ya nneoma ya to no sheda nyina fa ko se kwosoro na se kwosoro ya ka ya ken no aya na no dodo pa no ya tade soa wo mo kra nneoma erebo ma Ghana mu ni won mo de nneoma konkrofa ma manso na so nti Importers and Exporters Association of Ghana wo ma ba monten so ba ba ya no kire se nyame anim nie nneoma bi kwosoro port a won mo ni nye hokora na custom division fo ne won mo ya adwiri bi ni susue bia won mo dwiri ho won mo ntiase fancy kasam enwo adane bi ekoso wo se nei wo kwa port wo sike wo senka wutwia na wo de yi onuoma no se ntumu ababeda so se tie nie enti ama nuoma no dane da nyina se kwa na ekosoro ani na won mo ka de a kire Ghana for se ya hwene yie na ya ntoto nuoma ne yie ne anane dane mu anhwe se dollar ne betumi agina fa ko port wo no mu a anhwe bedrum rabi ne sika pa ehwo nsensem bekwa ekogina twe ama nuoma ya to no ma Ghana mu no ne bo no enso akosoro na Executive Secretary at the Importers and Exporters Association of Ghana Yera Samson Aringobet wana Sompa kasi adwetwe nkomo ema wacheche nsemu de ntia wo mo so ekase na aya ko credit na is based on dollar rate na Bank of Ghana the Commercial Bank say mo trade no so interbank rate so nimsa na aya interbank rate no is very lower and cheaper than black market rate now. Aya, ya say the dollar 80 new bank. Now for black back and say 10 to the 9 levels and this to $1 and so we're so surprised. Now on my 8 years in practice, no, I've never come across a custom rate that quite a high astronomically. Very sorry. Last week, the dollar rate no custom you say a calculation 7.2. Now the following week about and to say a cost 7.3, another 7.4, another 7.5, and $8 using calculation, but it went straight to 9.5. Now this year will say, oh share difference now. And let me say, what a banner increase now $1.50. Now that $1.50 on this is there. Times the number of people are million now. One say, I buy is the trying to introduce a tax line in Libya and they were thinking say for the year. But the point is say, you were poor. The monitor what is happening at the port, what are the best practices the port authorities, including service providers, are rendering to get for. Now, anything draw a buying attention where it's not necessary, where you think that it's in front with international Marana. Yes, we are starting of because mind you, Ghana is not trading on its own island. We also trade the other partner. Now, we are conventions and treaties. Ghana is a signatory to WTO. Welcome customer organization WTO. Now, these are protocols and conventions. Yes, but Ghana went to our local parliament. Then it is been rectified. Then it will be implemented. And so we cannot violate certain international practices, best practices. To trust customers say, now your calculation duty based on 7.2. About China. Less than 1 week, and now within 1 week, now I didn't pick that from 7.2 to 9.5. What went wrong? What's the differences? What are the challenges? You will say, no, so offer statement now, military journal. No, be there, so 7,000 to 8,000 as of last week. No, you do I say, hey, madam, for you have to go and cover about 20, I just have to 5,000. About account this, now I'm going to and no, we have problem, because you shared last week and last week, the Bank of Ghana, the position, Namco, black market for, because say the rate now it's not approved by government and also it is not approved by Bank of Ghana.
Abusia way a church of Fobe dear tree, and as a church of Fopanyi, Adma Importers and Exporters Association of Ghana, Yera Samson Aringobet. I was here from free science, so na ya from consum from Nantia. Some perfume in some chair for Pens Meduca Romanti above to happen so Chessy Bicine, ya no cabosok bag basabe for ye. Yes, one more equator ECG prepaid unity near their day. Settle your money being toy, and Nekumasia Bontenson and Crapumprement Nipada at the Sumunya Semketua. Na yen ya kwam red what yesim, Anantimo Kakra Kumasia Bontenso, Yankon in Chena near, or Fifi Muhunu Yano, Yanon could home come. Come my Adus Libya. Kwame Jani Resiwa, boy, come on, 190 Kakra. ECG say, or more network and more problems here, and until meters no, amount for ya, credit ni being to Franco Guso, 190 Mukumaseno, and na anopa, and Yamate Sepa. Libya said ya wedi kan dia tigano asem no me nokura eye ene ha din ayama customers anasa wona wodi that ije adwuma ewo kumase ne monte so sabu ya meke sei anopa me nanti sie ni nyina no me dia ba bewie prempe de high street eho na wo maso ye yisi dia so e baako ewo hanom na Libya me ba ye no nipa do ma bom twemtwem ewo gate ano hanom a wo mu nyina free be nanan ene nansa ene nura ene nne aka boss was abring na podum mu gina ha no nia enya asam ketwa na nanti se ne bi se gina no kire se amun kan ne nyina dundum na enam so mo ba office on beto bi no ye ba yes network natiko na ni enya ade obi ansa ka kanea na se ni bi ato prepaid bi ato a odi ye na djuma na emperifo se ka ku ejini konfolu Libya ni pardon esu mo ande se me kase nke ye bomu tu sa dia ene kenya se kitu na so ye ni emu ba ko eni nkomo ne hwe dia omo nso so eye from openi mi ma wo aha e de ba so pa FM su ye me jo so jo enna ne bi sen ena wo ba ha ma wuchi wuchi se wo pe yi dia to awunya bi free teams de libe nyina ye bi omo ba omo de na ada monko ebotu of amumra de echa amumra ya basa ene anya light na ye adịghị na nwoke sense ụba ya si aka chọrọ se network at iti komunya butere na me ba na nwoke bi se omunya assurance bi se about 12 and yes ebeba nka mapo ewu no so hu service ani eri be wura dem anwo sai ansem se nye omo ye nkona de echi iti sa de ya kase kwa be hayi sanse obeto number 800 million go fridge ebeto na ebesai obeto nso a ebetu ebejiska on fanchewa yes system. It is a mama you begin to be here. You, mammy, and that's 5 you and what baby has Abia makes in shoot or is with them. Dear Jama, we didn't have money. The minutes I may pay light. If we bear 4 days, you need light. Oquire say, Lan, Oquire say, and yet, Sa Yenabi. Any about Hanok, won't see and turn by 12 o'clock. I turn about 12. Still, at the end of my TV and the area. Omo no crable house or woman passing over back today. I mean, who say a pan as a year. There's a fear you near many essay. It will move here no mamma than as a can be on the fast beer on American beer or more can woman pass no Americaniano. And I saw ne no munchen ye young pop. Openima, you know, munchen ye young pop, Yawuki, and answer. Say omu enyen ntia na say abetom fi momu say network na article na article e dey nya butre ye ntia say basa no a kosi kontia na ye ti ase asai network ye dey na network e te ko eye machine no omu dey ye ntia say so wo mu bo modern ascent net no ebeba so ami ye hunu na omu ufiri hin na baye ifri patasia do ha o no manye patasia ma me hwe se menya ni pa ufiri eso ini ha me ma aha adeba so pa FM so me so yo na wa man ni had mo sab okay se premier akosi amoa me fi aprepo Lucas maba anana ni de pia me ene manyina ese nka we de nka so mo mada wo ma se network se bibi ku na so mo he no mo nyama no mo nya credit nya se ene manyina ese fi ye mu nyama nyina yo we ye entie ne se network that eni tire mu nyina we na e so kan
Sisi no send na make na say bibi mpo na akoka ahoma na nase na mo he no mo nyama ye nya sa dia ho kire pa na yenuma nyina ekọ esema na aban so mpa na no ntu yo Libya ye koso we wa hanum na nipa dom esu hanum sisi amekese esuo no to na nsoso amanfo ginemu a omo enti ase se kwa bia so ese omo nsaka nkane no bia na se prepaid bi no mo tumi to e ko fie sanse ya bi mo kan awra ho pa ne se wo mo ginemu a akromfo tata wo mo be bi wo mo tie san sumbrane a wo mo dem ni ntino obi wo mo da na do be hu ana mpuma yate sanse akromfo na omo enya akwanya se yedundum kane ni ntino omo wo so esema aye ahmotinti ene de sensu etwe ya me no mu ina gem ha Libya so omo enya bia omo nko ti de omo kan se mpenifo ehwe na omo tumi emmo wo na bibia enkoye ma omo Libya na kwame ECG office na ewa adum no a saa santinu we nipa salai ohonomo ejina nsuomo epe prepaid unit ni bi ato a wo mo enya bie no offices no mpanimfo na ohonom de ade no mo ye de aboa wo mo magyeje nsuo no mu saa ahwo mo saa na se wo mo ye de yi Libya ade ba ko e wo mu ni se ebra na nsuo no nyanto ye de no mu ina abodompim ewo imu had mo se dia video no ekire no nanso nsuo no je mu kwana no ene emu reception ho de eho nyina aboma mo mu nyina gendem na mo ade ba ko a eho ne se security ho no na aja ono mo bobo ko kakra de bo ma pese se akuma ekuri ha de Libya nya asem kejo wona wontumi nko dem ho ne na me nipa dodo no ntino omo susu gina no ha de ensuo na eti bo mu nyina so ada aya awra ho sem ade am mo hanji oni de omo reception ha de ya me ken se ha nyina ye ma manfo gina ha nya asem kejo a omo twen na se ensuo no betina de omo awra ho be ko sensu enyu se entie no na network na ba mo nyomo de dia nyina ebre ne emra ne nkrabia na bekire bia kwame yeda se koso de akire besa ba ho bibia ni awa yeda se pa we ekuti bese for professional concern eja wono soso na ntimu kumasi abonten so to yankra e wo studio se kwamre du ene ekọ ne nchen ya ne ekoso se ECG for so manya network problem anu ntimu a mo use sa prepaid meters no wa wo credit yasa bisi ne ebinum kura da sumu be 3 days ni ya bisi no munya unit ri bi ntonko gu omu meter no so ne mpese yenkane ano aba kwamre du anantimu kakra bisa for ye some bossa asemi ye ni ko twa wisi eneti asantemo edi akire ne be fra to bia ne yensisi maso ewo ho na sa credit won sansem ya ho no ena no pa wade ache bia dwumade so ye omahene ye dubu ache wotena na dwamu apɛ no ne asantema ntemu kasama for the my ECG adwumakuo no Mami Grace Gerson edi nkomo ede fa ho bizanza show asem ya ankasa omo yi ano sei na femo iba yen ya a lot of announcements. I can't share customs. Ya acquire business center. Customers or business na ya throw say challenge ya yan. Yo mo nya bo tremai. Ye kusu ya ho eju. Ya best throw say e ti ba so mo nya bo tremai. Say the yen so aye so ade a. Yen tumi so ama ye jadi for. Any omuso omo be so ade ni so omo nya no. E your house my yes throw. Omo nya bo tremai na ye kusu ya ho eju. Yeah, checking things 3 days. We moved down office to so we say yeah. I be able to me I do money at some 3 days now my custom. See me I best grand say omunya business. And only as some I make me at throw money. 3 days today and starting. And enti omu share ni mun kopin brebe. So omu ye go. We need yeah mo man to give it say to me. And I need can see able to me but no paying fish. Me did this this kakra na omu amunya problem ni na omu report to yo. The next no e omu check it. No what that problem ni na na some video so aka from so omu ko report to yo. E bi out or vendor or no antumi ama wo ntensemu yi a Mr. Okoye office ebe na ko report to problem. Abusiafo wei aya santema ntemu kasama for the ma ECG adwumakuo no Mami Grace Gerson na yate ne nkano na yaguso adepuso ahoma no se yebenya PURC mpanyimfo ne no modi nkomo sanse eba no nkanea
ɛne nsuo ho nsɛnsɛm a wɔn na yɛ tɛmgyinafoɔ ɛde ma wɔn Ghana de hyɛ mɛkyerɛ customers ɛne ECG ɛne Ghana water nti egusuo de bɔ mɔden si ansa ka wɔn mo ebebisa wɔn mo nsɛm baako mmienu bi ɛde afɔn sa so deɛ kɔ so no wɔn mate na ano yɛ bɛyi ɛnum de ma yɛ yɛnyanya wɔn mo die na bo ama wɔbɛto aso yɛnkɔ yo abusua yɛkɔ ɔma no so na yɛne corporate affairs manager de ma PURC Dr. Kofi Obuti akɔkɔdi nkɔmmɔ yɛnim sɛ ba no nkanea ne nsuo ho nsɛnsɛm a wɔn mo yɛ ntamgyinafoɔ ɛde ma Ghanafoɔ ne ECG ne Ghana water ɛyɛ PURC nti ba no sɛ yi a wɔn a ɛne wɔsi yɛbisa wɔnom dɔɔko yɛ mo ha o Sompa so nie yɛnia apom te sɛn Awurade adom na wo nso nyame adom ɛyɛ yɛda nyame ase dɔɔko de yɛfrɛ wɔ wie yi yɛ bɔkɔɔ ɛyɛ ntuatua wasoboa bebree na ɛde atia ne sɛ Ghanafoɔ osu wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn kɔ sɛ prepaid meter yi wɔn credit asan wɔn kɔtɔ bia yɛnka hwee nkyerɛ wɔn so wɔn gyina hɔ anie ɛna wie kora yɛnsɛm twɛfoɔ akɔ hɔ ɛno so deɛ tia na tie wɔn nya bi na wɔn atɔ esum na wɔn da yɛbisa sɛ asɛm yi wadawro ma wakɔ ntamgyinafoɔ de ma Ghana de hyɛ ne ECG no ɛtwa ma so mate na no yie bɛ na de ma yɛn wadawro ma yo mi da ase mpacho an asɛm na bɛtɔ yɛ hɔ no na yɛne ECG for akasa sɛ ɔmo nya technical challenge kakra bi a ɔmo resolve sa challenge no nti yɛne ɔmo edi nkita ho fiti yɛno a yɛne ɔmo solve problems anti ɔmo ama yɛ assurance sɛ before a day come to a close no na ɔmo resolve issue no nti we deɛ yɛ pamacho mfa nkyɛ ECG for no ɔmo pamacho mfa nkyɛ ɔmo technical hitch sa problem yi a yɛka ho asɛm yi Ghana for no kyerɛ sɛ ɛnyɛ nna na hyɛaseɛ ebi kora deɛ 3 days ago bɛsɛ nansa ntam nie ana mo ka technical hitch ne adeade yɛte aseɛ ɛbɛkɔ so atoa so akɔsi dabai mu ne wo mu nkɔmɔdie no anyam bia wo mutumi kyerɛ mo sɛ bia ayere so adwoada ana nyame yad no wɔkyina Ghana for nsa betumi akakane a wadaro mo assurance ECG for their mind is say before close of day today 29th of September no ɔma resolve issue no nti yɛhwɛ mo sanse bia by the close of day no na ka nya asempa bi atie na yɛwura radio na nsentam yɛ no mu di nkɔmmɔ ɛrefa nkanea ntumu ne nsuo ntumu mu ma mo kyerɛkyerɛ yɛ mu a sɛne ntumu no bɛsi bi akɔ nanso Ghanafoɔ nɛ yɛnsɛm twɛfoɔ kɔ mmɔnten so no nti yɛ bia yɛtete yɛ no bi mo kyerɛ sɛ wɔn mo 200 cedis a sɛne na nkane no wɔn mo nya no ɛne so ate paa ebi kura deɛ na nkɔmɔ timi de twa bɛsɛ bosome nanso na etimi twa na wɔtwe mienu ebi deɛ kura na wɔtwe na asa anya bia no ɛyɛ deɛ na ama na ba ne saa motimi abisa ECG fo ana mpacho ani ye bisa ECG fo no ɛna ɔmo si ɔmo yɛ corrections ɔmo sɛ afi na ɔmo realigning ɔmo system no deɛ ɛwɔ hɔ no dada no nti ɔmo na ɔmo de new tariff system no ɛde ahyɛ mu nti afi na ɔmo realigning busumi baako penie a ɔmo start sɛ ɔmo implementing new tariffs no enti sɛ difference bi wɔ hɔ paa deɛ ɛne ɔmo de saa difference no bɛma consumers no in the month of October enti ɔmo ntimi sisi obiara but sɛ obi n'ani ɛngye ho sɛdeɛ ECG foɔ no ɛsi treating na ɔno deɛ ɔnkɔ yɛ office wɔ Kumasi or Cocoa Board for mo building first floor second floor hɔ nom na ɔmfa report no mfa nkɔ yɛbɛdi nkitaho nyinaa. Okay. Yada se pa ready me de wo twato no. Se na wo kyerɛ mu ye ya wa kyerɛ wo office ne ade ba bia ye ba ye behu mu office ne anu modi nkomo yi. Wo mu a yatete wo mu dada. Ane ade wo mu egu so kora te wo mu no. Se ko ba se sa problem si nyina firi ho a anya bia wo benya bonus su bi. Ana se bia wo mu sika no bi ba bekeka ho ana. Ebenya some bonus in terms of credit. It is said if you almost see where you know any correct billing on the amount no in terms of units no fast come out but in terms of units electricity units are also consuming. Yara Kofi Obute yada se ano bra no adaje nyame hira why
mesumi da ho ase edase pa abusuane ne de nkomo ye Dr. Kofi Obute wono aye corporate affairs manager de ma PURC ene ne kasa ye enkane a wonsensem ye ana wosra adagana fo nyantoboase ento ankopem nani ni kina so de na ene wo ha hodo a ECG fo famu no won matumi asisi Zia yegusua Sompa 93.1 FM ya bia pram tebre kase na nsano ba bia wo bia na yegusua de ma mo style bia bia no wadwenche no nsusu ya fa nsam ya bobo de mamu no fafa Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wo Facebook do wadwenche no nsusu no fo no ma yegusua ye be kase na mamu no ye be kenkai e dia mamu ko YouTube a Sompa TV Ghana o subscribe na do wadwenche no nsusu no mo bia bia wo yegusua ye be kase na mamu no ye be kenkai dia mamu ye ka mo se kase every kumase no ebefa sunyan Sompa 98.9 FM so yen kwa amano so ne Professor Solomon Nunu enkodi enkomo wono ena Ghana mama say ya chefo a omo chade wo yesu aponsu apon ahodo num omo enkabo mu kubatan wo ye penimpa woda no ye ne enkodi enkomo ye tese nra omo ye nsamtwefo nhyem ye de ne na ye tete so omo say omo ma bai na wotwe omo book and research allowance ene fuel allowance binum ne ade ba de chi ya tese se bika ho ene ye de yantie ye ne nkodi nkomo prof ye mo ha o ye nia na pum bi say erade adom na so obo ade adom me ho ye pa ye da erade ase mo se ma buy 1 week na ne ye de ne anim se eye book and research allowance num ene mo fuel allowance na mo keka ho asem but ade achi ye ne ye kote se se car maintenance allowance off campus and chese bobo so kire ye ase doso enti semni nyina ne se university atita for any other workers at university organizations no labor unions yeah nine MEF involved we move yes argument again and see kind of UTAG any kind of gawa any kind Saudi and then the chat to okra anything in this labor unions are nine share a presentation a press conference in the air can you know say ore asitnem sitia okoso akwato petrol ne bo okosro diesel bo okosro say okoso akwata petrol bo no say akwakojina say ye turn 10 cedis 95 pesos diesel enso 40 cedis 50 pesos na emom no besi ne no akatua ye saka fi aban ho no eno 6 cedis and then 5 pesos eno no tua say ye fan konkoto petrol enfem wi ekamu famra adwuma anani ohia bia gu ni moto mu obeto dia gu ni moto mu sani ma ne me nyina na ye ka say na abanra asitne se ni ane ma tia ehwa kohia se we now din to move back because they say na ne ma mu enwo sa enti eno mo ne de metitiri a ye gina so na fuel ade ye ka ho asemi e affect me ma me some university ni ba ku e fuel allowance ye to so mi ni ye car maintenance allowance na ne ka so kra no ene ye off campus allowance off campus allowance is ikabia ye twa to ha ma wono ma efaka efri miamia de ba adwuma enti enomo ni aka se ka se abna hwene aban hwene etum na ye hu bibi ma ye say ka se no se o hwe the fuel allowance na aban ye hu bibi ama ye eno ya tena so se me de na se akọ na emom na eba na the maintenance off campus allowance there eno de be bi ejina eno na me ama na akọ se esi aban se be ye bia ene ehwe ne ye hu bibi se ne ebe ya yegina ye hu be hin ha ye kakra na we dey educate yen kakra na no yete se aban se wama aban adwuma efo nyina eye kola bi a wo mfa nso ne mu kakra na UTAG for na mo nka kola no ho ana educate yen kakra kola no asem no eno de na Ghana adwuma efo nyina into UTAG for eka ho bi fusag eno all the adwuma efo a yaboma ye ka sanse semi ye nyina ye ka ho bi ne ma ye kola no Bemom ni aka ne se eno no si ekodwom si ekwa akotonto sana se mekwa eno aboa yen yate na so pema da aban ase Bemom se ni aka ne se ka ye be fa bia ba adwuma eno hu akwa akoba nsempi nti eho no so asem ne ye aka no na yese eyenkomo bi amoni aban ye di ato wono mo deda enemu hye enemu se in 1 week time no obeye di afi wono mo di amamo
Say no near him say Emra amopese aban miesi nkonya ma ne kan say nneɛma a yɛaka no nyinaa watena so sɛm na ɔde kɔ adwendwene mu yɛbɛte ne nka enti sɛsei ne yɛama n'aban no na wɔtwe yɛse na wɔtwe a ɛda yɛ nini ɔhwɛ mfa ntoto nneɛma sɛnea ɛbɛyɛ wobɛtumi de ayɛ adwuma enti yɛhwɛ anim sɛ ɛnɛ ne kyena yi bi otumi hwɛ na ɔtoto biribiaa ɛneɛ nea yɛka sɛ yɛbɛkɔ strike no koraa ɛmma so because ɛneɛ nti a meka sɛ mehia mmoa na ɔde ma me nko a ɛneɛ meyɛ da akɔ akɔyɛ sɛ mekɔ akɔyɛ obi enti sei na deɛ yɛhwɛ ni sa aban bɛhwɛ no atoto nneɛma nyinaa ne nsa aka ne yɛhiaeɛ na prof wey sɛ 1 week na mo de aba aban no sɛ eduru hɔ na aban no mo request a mo de akɔma ne wontimi nyɛ ma mo a mo bɛ ni de ni no deɛ ne sɛ nyinaa enim yɛ ade enim deda sɛ teacher fo ana sa aban dwumayɛfo ɛka sɛ bibi ne yɛ pɛsɛ otie na sa ban se minti tinti eno na de na kyerɛ yɛ ne hwɛ dan se yɛ bet na fi because sika yɛ hia sika di afaka ba adwuma ɛnsa anka sika na yɛ be faka ba adwuma de ne sɛ adwuma ne ma so na opani bi kyerɛ sɛ ohwɛ aban na ho kyerɛ wɔ mu no a wanhwɛ no ɔkɔtoto aba adwumayɛfo akatua mu basa bi anasɛ wɔkɔtotum bɛ 20% anasɛ 10% a wanhwɛ economy ni bɛgu iti jamanfo senka muhu aban mobɔ kakra nan no so ɛhɔ yɛ tena so pɛm because so hwɛ a yɛnse yɛ ka ne sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ wei sɛ nya akɛte ahoforo bi ne yɛbisa sɛ aban ma yɛ biribi foforɔ ne yɛka ne sɛ ɛne wɔ nhyehyɛeɛ deda so ahyehyɛeɛ dada no ɛno ne yɛka sɛ yɛmhwɛ so ne yɛmfa nyɛ adwuma saa ahyehyɛeɛ a yɛka nka na every 6 months deɛ ɔsɔ ɔtota nneɛma mma yɛn nyinaa yɛsi abotra ama aban ama na afe mu anie sisi yɛ kɔ afe ne fa ɔnfa nyɛ adwuma no ɔnfa nhyehyɛeɛ no nyɛ adwuma enti ɛnyɛ sɛ biribi foforɔ bi ne yɛde ba na mmom na yɛ adedadaa ɛne yɛka kyerɛ aban sɛ adedadaa no a yɛsɛ apam a yɛkɔɔ dedaada no ɛno deɛ yɛhwɛ sɛ hwɛ ne bi so ma yɛ prof yɛda ase pa no wadagye awie biribiara ni na sɛ kyerɛ yɛ so ɛbɛsa aba wo nan so bia awie deɛ yɛda ase no wadagye a wanya de ama yɛ wae yo me nso na da ma yes ya da ma se pa yo abusiafo wona ye pane kwanche for University Teachers Association of Ghana ye twani tiafo ni se UTAG wada no se president Professor Solomon Nunu ene ye ko ne nkyene na kwakodi nkomo ni nyina na wotwe omo hwa abanyanim se omu sika omo jes wanfa ma wu no mu a ene omu nyi sika ntopetru nya sika nkofo trotro nya sika nkofa dropping nkofo uba ni boot sembia omba tenafia omu nkozuku nkokere ye manuade Sompa kasia sania dana da nyina munim ye fa ye dwumadie ye nhyehyɛ ne ye nneɛma mu no ye wurawura mu a ekɔpɛ de ahinta ne de aba ma Ghana fo nso ahunu bi na ene wurawura mu no ne yɛtete akyerɛ sɛ kuo bi ayi ne ti na wenye kuo bi ya ɛyamanyokuo ye nyame ye adom afempim ye no ne aduonu 9 2024 abato ma Ghana ye beto no sa amanyokuo no so betumi asi akan ne bi ɛyɛ Ghana akuafo party GAP amanyokuo na ese aba nyame ya dom wa babebo aze wo magana mutinya agoro kra general secretary ne treasurer ne ade enche wo mo ba beyiyi na wono so tumi apretumidie ne bi na no na yetete se opanyipa ye nei wono na da no wo road contractor eye akoa kofi wono na esi a wo ye founder and leader edema Ghana kuafo party no na yempese ye bedi animu ne yeka nsem bi a ente senti ye kwa ma no so ye se nwoma da se ni wura no enti ye kwa ne akwakofi akwakodi nkomo ne bisa nsa so party ne dia ne mu nsem ete sei akwama han hello akwa wote menka ya mo ha o akwa ma han Sompa so ni o abusiafo ye bo modesi ansa ba kan yira akwakofi ewa homa so na na di nkomodi afa party a wode aba Ghana akuafo party sai na mu nsam sitie anyambi eba de ma akuafo ana emu nsam no enso ye bebre akwama han Sompa so nie yo mejo so medihie na pom ye de nyame na adom na nso ewrade adom ye ho ye pa aye tete biribi efa manyokuo bi aba Ghana akuafo party ya kire sa eyewo na sese we founder and leader edema party no wadaru matesa na wani swade hunu ne sei ye ni swade hunu ne sei
yɛabrɛ NPP ne NDC nti Ghanafoɔ nyinaa mommoa na yɛmpam party mmienu mfiri hɔ so na nado ɔbɛka ase yɛte sika so afei de sika na ayerɛw sɛ wura no bɔtɔm o sɛ afa he no yɛnhunu nti yɛn nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa yɛbɛbom na yɛasom sɛ yɛyɛ man nti ɔman no ɛkɔkyew a wɔse yɛsɔre na ne yɛbɛtumi ayɛ ama ɔman no agyina hɔ no yɛnsɔre ne yɛnyɛ Ghanafoɔ na party no yɛde to akuafoɔ ɛnyɛ sɛ akuafoɔ nko a na ɔsɛ ɛbɛm kyɛ sɛ yɛsisi akuafoɔ akyɛ nti yɛde hyɛ wɔ mu animonyam nti na yɛde party no to Ghana akuafoɔ party no bɛtɛ kɔma Ghanafoɔ nyinaa Ghanafoɔ obiara didi so nti yɛn nso akuafoɔ yɛ nneɛma Ghanafoɔ aduane di yɛ nneɛma Ghana sika nti sɛ yɛahwɛ na nneɛma ɛnkɔ yie a ɛduru mmerɛ a ɛwɔ sɛ akuafoɔ ɛsɔre na yɛn nko ara na yɛbɛtumi ayɛ no yie ɛduru mmerɛ a wɔsɛ akuafoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa sɔre mo nko ara bɛtumi ayɛ no yie ɛwɔdɔrɔm aboa mo nyɛ soɔ no de sɛ GAP ne aka sɛ no agye so evergreen enti GAP evergreen mo ɛwɔdɔrɔm asɛsi a mobɛbie mo punu mu ato hɔ da bɛsan sɛ anim sɛ amanyɔkuo bi aba ya mo bie punu mu to hɔ register de hye no wɔn mo wɔ pepa so mo bɛjoin ni mo de no da bɛ na akonya no wɔ hɔ yɛgu so ɛnkyɛ wobɛte yɛnka nyame yɛ adom a fimpi mienu yɛ duonu nan abatoɔ no mo so mo de mo ho bagye mo o yɛ ne yɛba Ghanafoɔ nyinaa ɛto ama yɛn because party mienu nyinaa ɔmo abada yɛhunu wɔ mo enyumayɛ eti yɛn wasi time kra wɔ mo ho sɛ 2 years aka ama nana no kra ɛdɔɔso dodo so because nana wapem ontimi nye bibia biem woni hwe ɔbɛyɛ ama Ghana enti 2 years aka ama no me de ɛdɔɔso ma me akro ayɛ tatete biribi sɛ eduru abato a ECG adwumakuo no wɔn mo tumi tena se EC den so enkane ho nsensem ya EC adwumakuo no tumi tena se na wɔn mo atwe pen ne paper de ato wɔn si amanyokuo yayi wa firim amanyokuo bi yayi wa firim sanse wode no wɔn register anyambia mo de na kwankrata mu sese edimu ya ba political party etiase ana enam nkrata na yɛ de wo abedi ho agro bia no agro bedi wo abedi ho agro kitikiti agro bedi because also yi afrim a obɛkyerɛ nie nti a wo yi afrim anto asum a ɛne ɔma no ebebutu ɛno de ani bresempa na America no wo yi afrim a o reason a wo de yi afrim ɛne sɛ so anya ɛne ɔma no bebutu aduane ɛma krom ana matena krom adidi amen na maka ne amopɛ akyerɛ kuafoɔ dabi ɛma so na sɛdeɛ wo kasa wo ka akuafoɔ yi ɛnkɔnkɔyɛ sɛ enwumakuo nkae no asɛ mo yɛ yi wo mayi pamu ɛkɔyɛ akuafoɔ nko a sanse sɛnea wo kasa nyina na akuafoɔ edi no yɛ adɔso akuafoɔ di no bɛdɔso kyerɛ sɛ wɔn kɔpo so koyi nam wɔn nyina yɛ akuafoɔ wɔn yɛ anantwi wɔn yɛ akuafoɔ wɔn yɛ nwaa mpɔnkye nkokɔ obi a yɛ moa bia obi a bia yɛ kuani nti akuafoɔ no yɛ dɔso yɛ bɛ 70% of Ghana population no yɛ bɛ 70%. Enti yɛ wɔ dɔm ana wɔn nso a wɔn ate aseɛ no nso ɛbɛka ho a yɛ de yɛpɛ bɛ sɛ 90 to 100% o ɛpɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa ate aseɛ no wɔn to ma yɛn wɔn ne amɛkyɛ enti na me di ka sɛ edin no deɛ ɛmfa ho bɛsɛ fa ho a yɛde hyɛ Ghana akuafoɔ animonyam nti Ghanafoɔ nyinaa nte aseɛ sɛ party mmienu wɔn yɛ akɔhwifoɔ wɔn yɛ asansanfoɔ wɔn adi ɔman ne hwamɔ nti yɛn nyinaa no yɛn nyaa wɔn sɛnea France third force baayɛ a ɛde Macron baayɛ no yɛn nyinaa yɛn nso mu saa ayenim sɛ kɔba sɛ ɛbɛka mfie mienu anasa afia me ato aba nya den amanyokuo bia de
woman is swadi hunu woman botaye at the Bama Ghana for who be titiru. I found a new man son, Samusan said, Ghana dear. Ya how can see a pa no, ya yuma. Wabi to me a real shuku was a minya jumanye. Anyam be a momo dear no, I found a juma sam. At whatever mamma subribi. Adi afa ho ana mabunu no chichiru mabunu no ye be ya ne se wo school a na ya pe company bi a o ma kwan a o ne o ba akoye adwuma o ne ameche no empa bi na nipa no be wie school na ne okosua ya o de ato ba bi na o pa adwuma foforo ye nya ne sa ya wo kɔ ho school no so osua na de ho adwuma o ma kwan pe ye do akoto na de company m na ndo mu ye adwuma enti wo wie school no na adwuma no wa hunu ehun atwerɛtwerɛ ehun brofo ka ana adwuma no ankasa nso ye nsa ye di som eye no nso na no nso wa hunu yansia wo bre bebre ayeda se ene gi a woje ye fel so ne ye di nkomo na etwa to akura no GAP Evergreen. Mo yabata mo chi ama bibia timi akokama. Abusia ne ne di nkomo. Yero wo kasa. Me se nyame nhira mra bia me program bie. Oh, yada sidodo. Yada sepa. Abusia yera akokofi wa contractor kase pa wo magane mu. Ene ne na twetwe nkomo no nti Ghana Kuafo Party GAP Evergreen. Tibuama Cause you say the enga ho. Your party na Ghana Kuafo Party dia. Say your Kuafo na eko. Oh, there be so na. Ne mo Kuafo no na ye kesi. Ni din ne honam se. Ghana Kuafo Party. Eti Kuafo wo Ghana nyina party no. Eti me so me no miru bete. Ghana nsɛmtwɛfo party. Ne no ne ayi na ye say. Ono no so mo de ne ye say. Evergreen. Ye de ne be ye entronko a. Konkonsanko a. Entronko a. Konkonsanko a. Nia dinamu. Atrofa no kurafa. Nia dinamu. Ebefa. Amzafo eguso Sompa 93.1 FM ye apram to breka se na nsan ba bia wo bia no. Ye guso ya de mamu ye gotso a ewo amanyosem yenko Ebeneza owusu ansa ho. Endisi amanyoko na ye nhyehyeye so mo to aba wo mpesua hodo so no ma ye kandifo a ebetutu amanyoko na no wo ho na afo o mapagya e de aba mantam no ngomde akọ eye national nyina na enei wono ma hyase a nominations no mpanifo chese wo mo de ba wie ya ne sa ekosei ewo Afano Southwest any Afano Southeast any Ebeneza usu ansan kodi nkomo eben mai Mejo Solibia Boga boy nkoma onu wadi akira Afano Southwest ne East NDC amanyoko no filing of nominations no ekosei ni Meda Solibia Boga said the wedding kan awai asem no eni no sa pepepe enetiem ubepie mu ewo ahafo ano Southwest na ahafo ano Southeast a sisi amno kasa die NDC amanyoku no omu fa forms say omu ba be contest no matimi aboa se na be ya amanyoku no betimi afa na ntoma pa e de afra ewo mansini no mu no sabra amno kasa no wo mu e file wo mu forms a tese enya asem ketwa na oba bepie mu o sam empeso emiensen so a ta empesoi no eyade so manfo mu ho etimi atu adi akire fa tese nya asem ketwa a tese manfo mu ha no etimi afa forms no pay ya tese police position bia no enipa bako enan ananum na etimi agina tese wo prese wo baba be di party na anim e wa hafo no Southwest na hafo Southeast a tese nya asem ketwa na wa bra ye kopie mu ho no ye na manfo bi mu bonko ma tese nya asem ketwa kra wo manya bre pa se wo mu pese wo mu di amanyoku no etimi ba power se na be ya wo metimi ayi Ghana fo afri nkwaso mu a tese nya asem ketwa na yentie kwan a empanifo bi ma omoda party no ano ewa Hafano Southwest na Hafano Southeast onimonyafo Solomon Dumo ono na ye secretary a o se to aso akobiem se obaba beboa ama party ne etimi age enkunimdie ewo Hafano Southwest afid mumbetie kwa ofa so watie kire nsemu ene anamotu omo ye de aboa ama party no egina ne na so ewo tampeso emiensa yiso ewo ase. A victory for parliamentary and victory for John Dramani Mahama any here. Tinkabom na ebe to aso na yet match dom abeka party no. Sebeya na na de ranko akofo de ne MPP amanyoku no.
yɛbɛtumi ayi wɔ mu asi nkyɛn na ndc afa no ntoma pa afra na member of parliament nso no ɛyɛ wura johnson kɔkɔdo yɛyi no asi nkyɛn ɛtumi de ndc member of parliament aba abuama ahafo no pumtuo ɛtumi akɔnkan nppd ahafo no saf sui free 1996 bɛpem ne kurom ha uyi mankranso kurodua mu akɔpem yoso ɛkɔtepa yɛ lɔre kwan nyinaa ɛwɔ hɔ nyinaa no ne nyinaa nsuo tɔ ka bia nkɔmba ne sɛ amanyoko baako na man no ɛto abama wɔ mu for since 1996 bɛpem ne yɛwura baradu me no bɛdi 12 years johnson kɔkɔdo nso no 12 years mu ana ɔkɔi a ne nyinaa mu no yɛntumi ɛnkase mfa insansi bu sɛ yɛfiri kɔnsu kɔ boatem krom abɛsua saa borɔ no nso no lɔre nsuo tɔ lɔre bɛtumi akɔ yɛfiri kɔnsu kɔ bonkuro a lɔre bɛtumi akɔ a na kyerɛ sɛ abana akoro no ɔman no tuma mpp no na ɔmutu no sɛn nti yɛn ndc amanyɔkuo deɛ yɛnim ne sɛ yɛba a saa mpomtuo adwuma wei na ɛsi yɛ ne so obiara nso nim sɛ yɛyɛba mpomtuo deɛ yɛyɛ nti yɛba saa na yɛbɛyɛ nti me deɛ menim sɛ ahafo no man ɛyɛ ahafo no savoit man wɔn bɛte aseɛ afi a yɛbɛ 2024 yi wɔn bɛsi sɛ wɔn nsa ano nsisane baeɛ na fa na amfa ebu 2020 no yɛ free 6,000 plus ɛbɛdu 2,000 ɛkyerɛ sɛ votes nyame adom yɛaba kwan so a 2020 shall allow yɛbɛfa mpikunya no abusuafo nti weyɛ yɛnua Ebeneza owusu ansa ne yɛkɔ ne nkyɛn wɔ NDC amanyɔkuo no wɔn nominations a wɔn fale wɔ Afano South West ne Afano South East no a ɛgya wɔn agyimgye na wɔn do wɔn ho agyimu no wɔn bi edi nkɔmɔ kakra no abusuafo yɛbɛkɔ dwo so na ababaawa a wɔn nso so wɔsi tikyɛni bi de apasoa to ne bɛtirim ayi no adan a ne tirim nwi afu nti wakɔ akɔbu tikyɛni no ɛnɛ ho asɛm akɔpie court na court sesɛi yɛ home so atonkra yɛba asɛm yi ebedi ho nkɔmɔ Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nko na Ghana ha o provide internet connectivity a entwetwe ne Chancy, a damn say smooth. The Audi ABR, a content term so the mouth. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security loss, and a web hosting there. Cloud Ghana internet service and Kwana and you simple winya how bia. You provided 24-hour support. Demand open a chakwanya top high opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank never dine bakum 0202 699 110. And now 0244601933. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Edem. Minua turn drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We bia dia beto mu. We adwadini o we hwan yo. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time apagem kosoro wo makosi 2,000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wunya so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no no apply for loan Fido loan l'argent est prêt as you saying the money is ready. Ye ofokwaku medase one family clinic ho a me koya mama hu se ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo jefo ene wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye eba no honam yawo de yesisie wo to ase wo na ye sifam se ya wo ya e wo wo sempane e hyehyw wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na chi onipaduane fa yawo e ya ma osisi achia wo chi na ye wo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade se okuta poma na wonim se yade kwankwo etimi de yawo
ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yaw no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yaw ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne nginsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yaw yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yaw ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwan ahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care see eba ofi abehwew wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus wo ye adwuma juada kopim memnida anopa no watwe kopim nonu hwehwe wo kira kwan wo kumase patase wo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei wo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com One Family Clinic the pain expert One Family Clinic abusuani nyina ya resabia Sompa, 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 Sompa. I was your for yeah, 'twas some so na. Na watch mu a ya de amane bo be fra jo so ababa som. Efa ababa wa bia wanya mfie na dua sadin a yasaka ya ne sadia. Na sa sadia no watch se ne ba kosuku. Ama cheche ni a watch na de akɔfa paso de ato akoda ne tirim. Ayi ni tiri ho kakra adaye wo se akora ni tiri nwefu enti wanti asienti wode ntoma si ne bo afa nipa mienu aka ho akosuku mu akɔhwe madam no hwetorofo abusua asɛm no nya asɛm keto akora na asɛm ne ba na jeso magistrate court wo mo na tena so enipa miensan ya baba wadi won mo koye no ɛna wode mo kɔgyina mara no meka sai de nipa ba ko no ɔka ho a wono ye baba won de ne kɔsuku mu hɔ na wono no kɔso so nkoda ni mu asukufo nkoda ni mu yese mo bia maso na ababa wono hwe madam no won de wato pia fa agyan wono wadwane enti aka nipa mienu ya ba ko ya sade ano a wanya mfie na duasa de ono ne ba ya de apaso to ni tirimu no ana ba ko ɔka ho nso ya fra ni keti wono no hwemo kyerɛ sɛ ne batua no fo ano ya wonom enti wono de yɛ kɔɔto kyerɛ sɛ nyame ya domu a October bosome ne da to so dumiensa wonsan so mra biem na nam sa de batua no fo ano nti no wono de won kɔ remande nyamom ababa wa fransa sade ano de wom de no kɔ remande wo kɔ akɔtwera posifo kakra nyame ya dom wa 13th October bosome da to so dumiensa won basan so fra sem ne biem na sɛ ya wo ba anasa maame teacher ni atia wo ba na wotumi nya daagye nya kokoduro atwe ntomasi wo bofa ni pamienu ka ho ekɔhwete kyani no wakɔ kyekye mu wɔ court wa ma court nso ate ejabusua asɛm no yɛhwɛ de ne bedi akyire de bepie firi mu ababia nyame ya dom wa yɛmmaso ensi wo ho awuzafo eguso Sompa 93.1 FM ya wi apram tebre kase na nsa no ba bia wo bia na eguso ya de ma monster bia bie no na kase ne sɛ yɛ oda na aseda piesie ne de ma cloud internet Ghana yɛ sɛ open internet ya enkototo ne pa yɛ bɛkɔ akɔ wiase yɛ kɔ akɔ nyinse waso a cloud internet Ghana for honum na wɔsɛ wokɔ open internet connectivity a cloud internet ya ne yɛ kɔ yɛ fast ɛsa so yɛ reliable ɛna ne boɔ no so da fom sɛ yɛ tim adwofom sabro bi no fo no debi ne boɔ nyɛ den Wi-Fi nominate hotspot deployment nyina bi ho CCTV camera installations no IPVT installations ne digital security locks de cloud internet Ghana for no ne yeko yeni eche okumase tech ya top high hono no Lava FM opposite ho na abrosa no a Kumauma Rural Bank butumu no ho na cloud internet Ghana yewo from 0244601933 024460 1933 na ye no bonkomo fido ya so pabosia na dia tere wahyem kwada na bia school ya wo pabosia dia kwakocho school fees no upe bia enkwachiri wo phone na so nya connected to onum teacher kwabota breso na mekofia ko bi guess ya na chenchene a age so okofo obusu penin ne wo fa bana na se wa ba ansa na wo de nkrata modern papers ne nsase won nkrata ka wansa na bosia ne de be ma wa dia kwakoma ne bia we de peking crown phone so nya dan bosia na edia ma ya no so be phone no Dial star 711 star 999 star 711 star 999 hash. Let's just say
tim na de ne dem de ha ne so okuta Ghana card na sa okra de be odin na okofido app no so ewo eye Play Store ne eye App Store num oko download a peking cry ne sika no aba begu phone no so na kire wato bo we no odale ya 15 minutes time bosia na open no na aba begu so utua na kese ekodanim na ekodanim na ekodanim na ekodanim na ekodanim sa fido bosia de sisia na dem na wosin abzafo wo mo na etaye chi a ba bia wo bia na nyimeku ahodo aka ye de kase ne ba yento aso na momani cha se free be bekra de enrampo a free na no bimenda last week nyina nso ya atwa be na wotu mienu de nso ya ne yetim saa anopa nso yi to awie nso ne to anwumre so nso ne to ye ne ka akoka techim enhia boafo a enki aka o ntina anopa mantemenka no ateche na mkoka mu na adehye wo hwim de ye santase pre yankoho Kofi Jobu kwan aswoye aswonyo na anwe ne sigu onum akotutu am na wo kwan nim ene wagya no akwa akotena honum na wo ti wo bia nka be kwan ne sa Kofi Job ade a wo ye no aprenti ye anwoma so high tension num ene atafo akra de chese yenka ye menua ba vekene sister Sandra Jaba no mo ye ni deni yakopon kam hoate na nsuo no to ato no ene nam so ma so perfect nsem 1240 mu se ja ye ne amanfo din komo kakra na de hye wo anwoma so de wo mu so wo mu da mu nyina fridge abun se sumi wo che tilapia TV susu na dansu nani echen kobi na no susu sumi sa ginyame ene bam sesei ato na ju nsuo ya mane mbe kra nsuo ne dia fibia eyiri wa ha na omo so omo be bridge amaye na bridge na omaye no emi de me se bridge ni sha etimi ya ma abusu na ne nam fiefiem ene nsuo awura ye fiem ha nya agoro ka ahoma so high tension me pa cho ho be nsuo ena ye mbe nsuo ne sa ama bridge bi wo ho na bridge ni sha ena omo so omo be bridge ke si bridge na omo abaye no bridge ni su se sha nsuo ni duru wa na ye ma abusu eya ma enko nsuo ni duru wa ntimi nwuram na ne nam chenche ese de na nka eba edinani tire ka akwan no eto sa na nka yiri a na ka nko kam ese de yiri a omo ba yi akwan na omo feel kwan no entimi fa kwan no bi edinani atire adan na e wa ha no enti eta edan ni mu na ewura ayatimi ahwe kakra ya hwe kakra ehu pa de aye na ehu fa matna ha for 15 years aha nsuo no de enye ade a afi na yedi sie eya asem a esi a afa nipa amana wuda afani pa amana wuda obi odi moto twam no wosini fie odi moto twam ma owiye asadat nipa be 3 e wa ha omo enye nipa ne hia ha driver ba ko kono so kokoe se eto se ya na wodi hu achinye na yo adwen se obetro nso no a nso no betima fa se kura de ade a ye hu ni se bridge na abubua beduru ba bi a ekwan na awe akakakra bi abaye hye bo bra ye beto amane se oba be ye bridge we obeto se ne nsu ato ha na nya se keto a enti bridge we de ya de a ehia kumase fo yie papa enkankan na omo ete barakese asofia ene wohwim ene afa ne ye besena kwa adwuma nsu yiri wa ha no so obi gyi ntim so o try a ka obesa akọ because aye hu papa so de ye drone de adum panifo metie bi barakese kwa so ya pamprumo no ufi wa na ba wohwim no se nsuo kese bi da ho ti be se yin nsuo no toye na be se ka kutuo bi enu etimi de fam kwa na boata so apezo na kese nsuo na yira na ka kutuo de etimi de spentes no ena ye na enya kwa ye na se dodo a manfo e kan se abato de kwa do motu wi akwa ye den abawe na ba so na si bridge ye beye MP for mi na wo ho no omunyina obi anu ayede otimi aye bridge na ide amaye omum so nchechira omum so wanwan obi okro be se ka ye mfa ne keke na ye ontwa nsuo no na won fa ne nchechira anye de ntwa nsuo no school fo nkura be kan nsuo na chi anya agro Observe Ghana de nyame be kire man yo nyame be kire man pa ye de nyame ye ti nyame te ye ti nyankopon te pa kuro yi unche de hu pran bia ye de kuro ne fa so ena nyame no an ye da no na da nyankopon be da kakra obi tonko kakra no ye
ya to so na enu na penimpa oba sentiment se yaja wo mo fifi wiem ehwese na wia bebo ekina nsuo beto na de chiem from asoso befa Ghana mo from se Ghana metuo men kan Ghana metuo ko kan Ghana metuo rology kabiama me ko me katrema bia Ghana metuo agency penimpa wada no sentiment se yura adutieku ena obo ekokose efri ne ekosi kwasiada wo ayi a wo pa ye na wie ya uwe ya na wie ya yesi efri ne kwasi ada nsuo to beto kroma se no nya asem ketwa we na nya kumase nko asem enkran takrade sunyan nom ne ade nyina aka ho timasa wonti ya no asore no akokop baby partner se baby a wo no so no gata mu asisi ne ya fa eja akobisi na ka won se kwabena labor communal labor munye na montete gata no se be ye nsuo benya baby atena fa enkwese bi ekubun kama fa so na ba be yira fa modan adutie ku nkomo ne ye bo kakra ni If you bear Monday, no, and so no, a shassie, egugu sa, na about 2 months, copim Sunday, my share Sunday, and I say, a free Sunday, so ye basidiano, yeah, the better jana at you for and just yeah, give a demono, and I said, a real such I drew bears September, see August, you know, I will, it sounds a Rihanna, yen and the brain, Yana needs to know a fin, a bin and not a year, now, I drew, say, September, free. To 23 September, bra, Rihanna could drew equate and also prepare na a sania qua asieno. That is a massive a heat ponosway, and I said a sea temperature no abasro. So there's more evaporation. The more evaporation no esisano, and I just say in Sudo aberium. And so do aberium, a real energy no egina a Rihanna so. And it's a Rihanna so boss up, not as a gather momentum, not as a real no in Suno, a sunny, a good form. Sana Samre Yohuno, apart from other things like Kahon, Kakra Meka says, they know a woman a Riano Bokas here, not just a woman and a one when any energy, not a zoo to tell you the United States, a man or a good form. In September, October, in Zua, a big good through Ghana and a four from Ghana and a four from Ghana and a Focha Ghana Mummy in one. If there's a Jura, a bottom one, a barbecue, so dear, Samre, a minor season, it was in October, it was me, no, and a crucial. Now, some ready, you know, that is soon be good, a good part. There being young petit, they say the young petit, no, bones, some rain, you see September, bones and soon Gugana, Grada, and Adeka. Now, and if you also actually say in Sua, Grada, Yana, in Sua, nothing. It's a Riano Bossano, I know you were Munkumbia or no, or this Grada, no, and no, or Riano, a cumulus clouds, no, Ayana, a real convective cloud, yenam, a heat in an answer or show no, a woman who dena make us a year, a riano, and no, a day a form, the former son of bones and see, I got an account of the anarchy in Sua, and no thing, and I said, to a no betting, I had thing and the toy brand. So, and see, some rain, I hear Comuno, September year, you be October, no dear, and what they know what, a bit no good brand. So, am I okay? Sounds so crown soon, you know, oh, quada now, and also the name because I and so when na Riano Bossano, na Gentile Conone de Sumu Columbiano, and Sunutini egu, not as a Sunagunti Oquada, yes, no Panco, Numreno so Oquada, now the name out to 2 years. The baby or high in so good so a harding or their 2 years. I was for penny duty Kuba Santamantama say one penny pa Ghana Meteor Agency, one of this year, Wadano, and Motain and Cano. Dr. Bedi Abusia Yatanaswania, sorry pa. Wa Tano Swapas up new site. Wabapata Junction on more a Bay Hair Clinic. Wobedron on the signboard Nissi one Mokaka, a 1 year quine. I will be our quack bupa and a moon side walk tibi. Corner one show. Fibro de idea ne how. Stomach or say, dear, where yapapa, pahania, ya dear, just say, Mercadian Majadie. Mammy, a bear wa bane, a bushia wash it, now what they hammer. Enu breya no keka bom no de asawe ade was it drew de mu ode a won ne betonchia na wankasa rese na wotwe mienu so wansan sore anyina won so bie mu a sikasa yade akra de abusua wo yenchene kra no wayere mfra na homa no we 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 460
280 0506 460208 emom Agwakra Mafia series Royalty One Ventures One Charan Media na ka bom wo nya bi e beboa wo hwebi wate fatenetene wo brabo ba bia wo mane keka kɔ ne ho otoro ma won mo hwa Agwakra Mafia ne nhyepi won mo life no wankasa mfa ma wo wayosi wom aka Beneza kwa kumanu konfo kolege ene nkaya no wane womuo won mo maso asene 21st clinic the sciatica expert abeheba clinic in Sutwetwia extra comfort limited so bedan wata hate medimafo eba center say wo bedi wasma mawo nyame nti ubesa sore gina wona so biem wodi for some pa ministry and counseling center wasonso for asem nyina akwada no honhom fam honam fam mo betena sem besi nkonya mo beka na mabom nyame mpa ye de aka ho beso asene bi na fra homa no 0249 942 842 0249 942 842 Abuziafo Ken Hour so Eba Sofia de Bia Ken's Hour Eba Sofia de Bia Eyamrase Geni o wamrase ge fie ma de shomwo Asen Central Abaton Pesia so mfifi mantemo Kennedy Japan ye ope president ye die ne ho nkomo ne ho adanse ne ho nsempa eno mu bedi na fidie so no mienu bia efiada kusi no miensa eye atena Sompa FM ho na wantimi kra ye social media handles no follow a ne ho adanse die nyuma papa wa ye na nam ne nsa so amamrante pim ensatimi ko ma no nyina won beka ho asem ewa fidie so abusiafo esi ya chia mu pi ya de mu sia odonfo ya adom a enwumre ne yebebo no efro mema kosi amanfo nkroso yebesa de aba be soma wo ho kwanso tse ne awie ye ne pepepe ye bre ne ko Hernandez ye Fidel Hayford nom mo de messages ba ye nyina ye damase ne nka benum se wo school yama ya bobo mu de ne kakra o Christopher Kaswa ososo ye da wase Pedro wa Madina Cruz yeda wase Pato Laundry Services Pato mito nkache yeda wase Misty Spelele Kaswa Inshiraba Anelka yeda wase Filippo susu yeda wase Joshua Yankee yeda wase Shama Ba Benya ososo yeda wase Nana Ima Sapon Yaminshira opa Samuel Ken Blessed Son Chrono Asante Mampo Hill Salasi Yadamase Voices no modi free go so Bosheba Misty also see that say go so na Ubutu Isaac J also see that say and Vikings e dey ball boila dey umudi to mame wo di we no dey to then am yesa umi ye bredodo you Vikings here that was say and a Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampo Ablikuma Central nab so de bi by Shama Ba munyina mo de bi by Damase for ye de musia na ya soso Emmanuel Odum wo de say teases na de by hey boy for yankwa koso ya mididi ya bo amali bia boga ewie mene akosia eje wakwade kukuwa jando wahini ni amakranche kwa bana kesi enafe afia eje wakwade nana ya ene MCA nso so mo fika ho PK Rexford akiwola school fees ka treni nana yawo enafe enkae ni nyina so domboa ima ene David nso eka ho bi eneso yensan for panyo Asante Abo Benedict ene semo krogen de maye ne yasoro so akono yewura kwasi kwaten we adwuma wutwi taxi wo Malcolm manhia Malcolm ho ene ye oba otoso miensa awoda enti awoda de enchi anko